87.9 Kumasi. Why na? Ewo ho kwan say otimi ye fasting within the Ramadan. Very good question. Fasting ewo ho ma bema ne oba bia de din kan this nipa no e Muslim ni. De tosumi no nipa no oduru nim fie so. Okay. Nipa ne adult. De tosumi ensa nipa no onyare. De obetimi aye nipa no ho ye. Oye oba nso a mane nkoye abra wobu ni nsa ana abra wawo a moja etu no enya ntwae. Enti situation whereby yebenya Muslim ni a no ho ye oni akontum a wotifie so oye oba ombu ni nsa akom cheno abaye nhye e wono so. It means opposite dem be boss yi. Enti enye obia na obehu ni se ana obe banching in person obe so num bibi a wonum so ye kremoni pa na wa shase e bia e accuse no ebetimi aba nipa na Muslim ni ba wo yare osa ene di aka yare biara nipa ntimi ntina jeso fedru onum edru in Islam yenhye Islam nhye nipa o nhye wo se yade a be bro ahonde so debi ana oba no obu ni nsa yan kasa mu yenti ono obu ni nsa no oyekura is not valid enti wo se odidi. Okay. Ene di haka. Okay. Matias, what can adults say be age be or because me who students be omo AAB hono pese o clarify ma me. Okay. Adults by your side yemfa number. Oh, okay. En edihwe. By your certain eyibi a yehwe se me a parent na meba onyini na mehwe. Yemfa no se bema. Se wona nete abra obe ka kire ne se meba esumo manti ye no ne be ye fasting. Ebia one notice say o kasa ne voice no emu ayidu kakra. O hwe ni mo kan say ne armpit. Yeah. Ebia enwi ahase o hwe private part we certain things and no say nipa no 17 16 na nioma we adedi ba ko so wa bia wa be ka kire oda papa me dae no ami so dae se me ne oba bi ye bibi bai me sorry ye no me ho afo we ye we say ye detective enye age ni pesi obi o ho a age ni wo fom ba we na no hu nipa no oduru ni mfie so obi nso o ho a sa symptoms e mantem obi duru like